Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Ejidia wanya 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 so muye no bon samye dada fo. Ejidia wanya so muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. Ejidia wanya so muye. So muye. So muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye no bon samwedi o. Ejidia wanya so muye. Padio Crachi Pons of the case so and Enumray. Ejidia wanya Ya doba diana se Totrobon Sunyanko Chirbonia Boniedo. Why ye Bianca sa na what you mean no by a hubai and Naya Quesia da. Ejidia wanya so muye. Na Naya Quesia dear, why win him? So what is a numbi say a tragudia? A Jumadia Srunkubia, some pa and penny fashion share at Yamamino Mieno. Some Sudia non swap up our Simano at the San and Crown. Our video case so. Gideon is Sembrenier. Gideon is Sembrenier. So muye no. And there you may busumeno. That also nine was yet a decay our busmimo. You say Radia Dumunti, who a yapa. Coming where? I enter this American say, non crumbable. Gideon is saying. And now somewhere that Pronsoa. Ye baba bobo, ye baba church a yarding. Na hu de akwa o yanyame sum ya nantie mo no edoso na last week me no edimpuni mpo o fide krunkru ya so ye hwe nsenkyere ne se ne mpo no ye penso nsenkyere da so ya adwuma na ye due no asi ene enso ye behwe ene de dapon so no maso fo be kame ho na nei yesu ya de bebre nti kwaso na fide ena ha ya ka che wa danfo se gidie ni se dwumadie emere no aso anwumere so temi nka de a ni adwumadie mi de wuchi ame ayamo amosomfo made nyina abna atsa jamfu wa amonno wodi amono princess papa be gidie wanya so muye gidie wanya so muye so muye Sabio woni wiase ni bia wonyi nyame ne bia won kosum bia won som bia wonyi som bia ne so mu eyeso ni be fa damfo mu odin ana eyeso oni se nipa no be nante so muye and then don't ye be hwe ni age ho agenkyere no should Christian be good friends with unbelievers so muye entiene asofo mpani fam no mu bedi djuma ewo djumadi so eye Apostle Anthony Meno Dona Fredo Sofo Alasan Church of Divine Church so muye Roberto Penikesi nka sanso na sompeni J Samson Assemblies of God Ghana Malam Sumaila wache sempakeni weni mimpeni fu na nwumere yi ombe boame ewo gidie ni se dwumadi so amen ne de dapon so de daba maso no ya papem na ya age omo adwenkyere atiefo nso amutie me nwumere yi nso muka ho be dwumadi no muka ho be etedu so amde ma adwenkyere beba nso amoso mu be free ahome 0598 994 994 na won so ache wadwe asompenia ya krado ewe studios dada wanya so muye enti me chance of ala se na fe so muye malam so rese malam so ba be kan yensa na fe ya kejagum ya mena no eko ye ni bresa gidie wanya so muye
onso na baba on sira no aduana emiensa e wa fide kesi so eni ntino ma me nko studio bi asompani atena sie de me manager mana tena se na fei yo ste de nimpom esiti ayo oba de ne pe na nwumire nso ode aka me no mie ne ho yi ne yeti asie yi chachama de abadwe mu yi ya hwe de akona mpanifo na aka no be ka yensa atie fo mo beti wo monka Jide wanya so mu yo no bonsam wo de me say dwumadie we yo ho wantie bi na wan hwe bia Facebook eya Sompa 90.7 YouTube so Sompa TV wo ho entino anwumere yi ne yentina na dwumadie de me so Sompa mpani for my ade pa se omo akuchire na omo ahyehye na omo de aba yetena se na afei ya bobo nsem ho enta Sompa ni atena se malam so aba Sompa ni first come first serve. Yeah. Me mwa do matna se. Okay. Oba ya chefa, ko to manji wa se. Mon mala ne nam ne ke se odin kan so mabofo. Oba she. Oba ya che. Oba she. Sa se be ba so wa. Dadi wo ye. Yankopon adumara kwa. Da oba de na se, oba de na se adwuma ekoso. Ya me adumara. Nti ho yara. Eda oba de ase. Ame ba maso a ya ba be papam na ya agye monso ma adwenkyerɛ e wo sa dwumadie kyenkyerɛ ogidie ne senso no ene se ye bisa 90.7 FM se ene yakoye Kristofo yi na se yesum nyame yakoye mozamifo yi na yedi alachi ehun behia se ye Kristoni a woni sebe de onkwa sori de wonyinie enka ne sa ebebo obefa na mfo de mu ode mpa good friends papa tese wo hunu kura waduane wuni ana no enene da pronso a ye ba behwe e wo Yesu mu ene asom fofronso a akamu se saade no eye ye sabi mozami ni na de wo nsom ehu behia so ne bebo ne begura na enti ene ne de da ba maso a ye ba beje ho adwenhwere enti atiefo no enti mempelufo abedie me yenhya ase so far asan so ba wa ba bewuram enti asopani daddy yeah ebisa should Christians be good friends with unbelievers? Wose mone wona wanyini entwekonu akoro mone wona wanyini entwekonu akoro oba kenkan ha na bo bi kenkan ne yenko wona Koronto fo ma etosu mi no ti nsia tete mu du na oko mone wa wanyini ni nkonia ya hade ntwe konu akoro sana okano twin ye said kasa hodo nti ono wani nkonia akoro Entroso. Twaka ben na tinene ni umuyo ye woyo. Na. Anase. Entroso. Akọ. Anase. Yonko ben na ayonko fa ben na han ni sum ewo yanko na no ose na kuro ye ben na ewo Kristo ne ben ntem ba ne ye boso ana tefa ben na ogidi ni ne de onyi niewo 16 ose na ba ko ye ben na nyankopon asorofie ne abosom 90.7 FM na ye nyankopon a ote ase no asorofie ya sadia yentroso sadia nyankopon aka ne akase metena won na manante won na waye won na maye won nyankopon na waye menyam me waye me mo ayade me shop a ayade to ta katwi me na mata ade ba ko a Paul de kan asase me kire Koronto asafo ne asafo a na adoma chede ahodo eya adwuma pa na nso na omoniema aye basa omoni tenene ene wiase niema afra okay obi a wo Kristo ne na wo nyansum ni no esema hye eda wo ne wiasefo ntem na wo hunu abrabo papa wom ni suban pa wom ama ne kwado na so beden abedi wachi sana Kristo sum ana nyamsum etie nti wiasefo no ana so na wanyinye no wo monye akristofo ya tamfo wo monye agidifo ya tamfo ani nkase ye ba wiase nke be kase ye wo agidifo nko adwa a mo ne kom ene ye wo adebonyefo tu dwa tie nyina yafra ena ye kabom asoma wurade na nhyire nka nyankopon se ya brabo papa ena di daadi ma wona wo wiase hu se eso be bosom awurade endi Paul kan wo se ayonko fa be na da wa wo je wurade di
ɛna obi a onyini ɛntem na ɔkyerɛ abrabɔ gidie no adamfo no yɛ abrabɔ bi wɔ sɛ kyɛm ɔdamfo na menkyerɛ osuban wiasefo anasɛ mpanyimfo ɛkasa deɛ no abrabɔ ho sɛ na wɔka kristofoɔ ana agidifoɔ yɛ bra ɛyɛ different from wiasefo abrabɔ wiasefo bɔ no yɛ bi na yɛn agidifoɔ anasɛ nyamsomfoɔ yɛ bɔ yɛ den ɛda ntamu gyina Paul ɔkyerɛ yɛn sɛ yɛn a yɛsom awurade no yɛne saafoɔ no yɛntwi kɔnnua baako kɔnnua no ɛyɛ mmere bi hunu bi nantwi a ɔmo plaw nantwi mmienu ɔmo plaw ɛna ɔmo de dua bi ato ɔmo kɔn mu sɛn dua baako ɛna ɔmo akyekyere deɛ abɔ ɔmo nti sɛ nantwi no ɔmo kɔ a wɔgyina hɔ a ɛsɛ wɔsu gyina sɛ wɔyɛ move a ɔmo move ɔmo nyinaa ɛyɛ biribia ɛyɛ baako de kɔnnua no ɛyɛ twi kɔnnua dua a ɛda bi nea wɔda woda bi adeɛ bi a wɔyɛ bi a ɛɛden bi nea wɔda woda bi adeɛ bi a wɔyɛ bi a ɛɛden sɛ wɔbɛtumi atwene den aba wo nkyɛn ati nti saa na Paul na wɔde tu Korinto asafonofo sɛ so yɛbɛ meka da kristofoɔ yɛba nyansomfoɔ aba no yɛfrɛ yɛ meka da kristofoɔ yɛba nyansomfoɔ aba no yɛfrɛ yɛ kristofoɔ menkyiri wi bibia yɛwom nɛ wiasefoɔ kɔ a nyansomfoɔ yɛdi ɛyɛ ba yɛdim sɛ last meka asɛm bia mɛse ɔsokɔlɔ sɛn apane but apane wɔyɛ aboa ne ho ohu paa mmere bi na mmɔ yɛ games ɛna apane bɛgyina bi ɛna ɔmo sɛ mo mu tu no ɔmo nante mɛgyina na apane kɔ gyina hɔ wɔde nsa gu no sɛ apane na wo nante ɔsɛ me nante oni a mɛgye sɛ go pay na apane de nsa gu no ampara na ɔhuru ɔnante kɔ apane tumi nante o yɛwie yɛbɛ se ɔmo a motu so takrabɔ mɛgyina hɔ apane the same time apane sɛ kɔ gyina hɔ sɛ mɛsan tu apane yɛne sɛ sia ɔnante wɔsɛ mɛsan tu o pain na apana sɛ ba ne nem ade no sɛ takra sɛ yɛ leather sɛ yɛ deɛ bɛn ɛno ne fata ampa watu na kristofo yesu ba na yo yetu ɛsara nante nti yɛ ma yɛ nya wɔsɛ na wo wiase ma nyankopɔn ɛnkyɛn yesu ne yɛ ban na Paul tu yɛmfo saa ɛwɔ saa kwan no so na sɛ wo ne wiase ni ayɛ aka wo nkasa no ho wo ni nyɛ abɛyɛ den ne wɔtuma atwena ma nyankopɔn nti papa ugidie ni senso wɔn kwaso ne bi kwaso na so wɔn kura no wɔn bi ni saa yɛ lesuma no na wiasefo a nipa yɛ so nyame no wɔn kwaso de dia wɔde bɔn yini sɛ ɛso yɛ na yɛ so ndem baba sɛ nipa nso ne na mo a nso sɛ obetimi atwe wafiri nyankopɔn nyansom ni no so yɛ kremoni o so yɛ ayo na wugidi a so nyame no na wo yɛ kristo na wo yɛ nyansom baba mahunu bi Yon kwaso onyi ni Kristo ni party asodem woni no tight pa se ni sofo kra kasema wonfa se sa adamfo no woti asodem kra adamfo ohu na adamfo no kosisi a obegya nyamsem no se na se suban na ewo adamfo no mu no bi wo mu ofra mu akwahe ebia mokopon koboro ebia mokohye ebia mokopema bia mokoya de bia wiase niema nti ade na awura wankwa enyeye ni maame de bonyeni no wonti mfo woni judge obi se yɛ nyina tie me yɛ kronkron ana we de bonye never nti obi a wɔn kwaso nkyɛ so de bonye ni ama a yɛ ne ntim nkasa yɛ ne ntim nsere yɛ ne ntim n5 dabi na mmom abrabɔ no a de bonyefo wiasefo bɔ no ana yɛ ni kwaso yɛ den yɛ bobi na baba yɛ no ɔmo nante yɛ fa susu dia ɔtɔ mu ana ko ba adwuma mu yɛ no adwuma ababie no na ɛwɔ babile nkwaso re babile nko nsom ayɔnko kramo so ne wɔnyina na wɔ faako ana nkyɛ sɛ ɔmo yɛ atamfo nti baba sɛ yɛ na dia kyɛ wɔ no hwɛ ma menka sɛ mkyerɛ mada ne tie mene bi madamfo bi kwatena kumase na wɔn ano frɛm sɛ asɔmpa yi mesi ha wɔde me kɔnkra mo me sɛ Nyankopɔn sɛ wɔn kwaso bi o mesi ada wɔ sɛ fia me kɔtena mu he maame bi wɔ hɔ ɛfɛ na agyia na maame no adɔyɛ paa wɔyɛ me no asɔmpa yi me maame ntumi mbi da sɛ aduane hɛ maame no num wɔyi yɛ maame ɛsan sɛnti mesi ndɛ wɔn aduane mafa kremo wɔn sa ne tie ɛyɛ sɛ maame no hu sɛ wɔn kɔnkremo nti sɛ wɔn pam no a kɔbɛde no wɔyɛ na dena aba ne nkyɛn ba wɔde hu sɛ wɔn kɔn wɔde adɔyɛ ne wɔsɔrɔ sɛn ɛyɛmuyɛ sɛn no ɛno nko ayɛ dɛn atwe maame no abira wɔn kanya miasoma kyerɛ no na sɛ nkɔ pono so nti ɔtɔ sɛ abrabɔ a biasefo bɔ no bi na yɛ mo ba yɛn deɛ yɛ da ɔtɔ di ɛde kyerɛ wɔn sɛ bɛyɛ bɛ nyɛ wɔde wɔba Nyankopɔn nkyɛn saa ne tie nti baba saa no yɛ no ɔmo nante na mmom yɛ ba susu dia nto ho saa ne tie susu dia da ho o sɛ nya lem hunu sɛ wo ma wo no na abrabɔ no
entimu antwewo nemo se wo mo da sa wo suban no twene ba ba bi aduma aso na wo kɔ no ana ku na wo mo na wo na wo se suban atwe no de ne ba na ye wo makwa mo no twomfa nko sa ni pa wantimi antwe no anko nyame nkyɛn na de ɔno mmom wo wiase mi twene ba ewiase ma sa ni pa no ebi wa sorry dem a de na so fo mo bɛyɛ o here deliverance na say o here deliverance na wo here de bɛn ya chi ana Yesu Kristo so kɛ sɛ so ayi farasifo si pise obi a bɔ adwaman bodi bɔne bia na yensi obonku ana Yesu so pɛ sɛ wonu ayɛ bɔne a fa kyɛ no 90.7 ana yɛ kɔto asama me no na wo bɔ adwaman sana yɛ de ba kan so wo adwaman ni wo bɔ adwaman ana mo kyi no yɛ kɔ kyi so pɛ ana yɛ kɔ hu Yesu ne be Yesu wo say mo se mbra kyerɛ sɛ wo bɔ adwaman a yensi na bonku wo so say obi yɛ bɔne yɛ de yɛmfa nkyɛ no yɛmfa bɔne nkyɛ ba me de kɔto no so pɛ o so charge mo no yɛ obi de ka kyerɛ yɛ kɔto no so pɛ ni ba me yɛ nyɛ ne de Bible say Yesu siniti ase ese wo twetwero fam no ane se I don't know ni na wo ye no na nso na wo kan ho wo twetwero muana wo pɔpɔje na ye twon de wo mba wo Nyankopɔn nkyɛn na ye pan wo a ye be na ye twon ba Nyankopɔn nkyɛn na mo abrabo mo bɔ na ye ni kwa se ye bobi okay wona wo fa me ye wo bebre wo onko asɔre wo bebre ayonkofo a wo ma wo mutumi dan ya abrabo penti wo mutumi be fa Kristo Meda se asompeni nyamishu asompeni Eje Samson Assemblies of God Ghana onso na adwenkyerɛ no no se Kristo ni gidi ni pa so ne wiase ni benante de ye ani dabi nemom one ne nante be kra twene ben awurade na ono so nyankwanje na wose ye no mo ya kakra enti mame nkɔ malam ona Quran ono so mfa ye ntu anwumere na yenye na adwenkyerɛ malam somala boache di kan cha dada wa salamu alaikum biem wa alaikum salam wala no bom ti say alhamdulillah hwane yonko brobro na hwane yonko honamu nyame si kwan se ubia wonye nyamsomni obefa na yonko brobro nyame si kwan okay ene yonko honamu de wutimi efa yekona nanom ho a nanam wo ade bi se kane no so bi tu kwan a wode ne yere ne makugya ne yonko brobro chen sa nipa no nye ne bone nanam wo tumi e wo adwumi gidie bi se sa nipa no wotimi fa yere so fa wo yere a bi besi to wotimi de kugya no ene yonko brobro yonko hunamu de yemfa yere ye makugya no obetimi de bone na nyamesumu no Obia, Quran chapter 3 verse 64 ka hona ntia asem Yakobɔ ka kire. The whole Quran chapter 3 verse 64 in the name of Allah the most gracious the most merciful. Yankoi. Say, O Muhammad, O people of the scripture. Yakobɔ na ka kire komshini Muhammad sallallahu alaihi wasallam say. Moa komshini wo moa Yakobɔ mo adisem ngoma no. Jews and Christians. Enya Aljanna ana heaven. Enti sa adisua no eluna Yakobɔ ahyenkremfo se yemfre wo mo na mum senye adisua heaven kumedie dia utimfa ho to Kristo ni so utimfa ju ento ju ni so Kristo ni utimfa ho to kremoni so se twaka bi papa ni ho dia da bi twaka papa ni ho a da bi koso and that we associate no partner with him yanka kire Kristofo ni Jufo se adwuma Yakobɔ ne makomhweni ne se yemfa bibi mata Yakobɔ ho ensom no yemfa bibi mata nyame ho ensom no koso and that none of us shall take others as Lord beside Allah obi obefa nyame fufu bi aka Yakobɔ ho no eye chiwade nyame mpe wose se yemfa Kristofo emfa Jufo etu Kristo som ana Kristo ne ufisa wo som na ya wo so fra kremoni na fra Juni na sakra no we ayonko anyame emakwan na yonko a woni ne boku siata fra okɔ esala kra ne buafu yemfa na yonko yonko a uchi preku wo so wi preku yemfa na yonko yonko a uchi nsa otonsa yemfa na yonko ne mo betima fa yonko honamu so betima preach a kire no so ati ati famiko Mark chapter 1 yenti asema Jesus kai
Be Mark chapter 2 verse 16. Mark 2 shall say 13 in tias mo. 7 FM. Aye. Ma ko asempati mienu chiche mu du miensa ekoro. No free adi bio ko mpoano. When e free di Jesus is free di. Okwa nyame adwuma oku preachi. Na nkrofo ko ni nyina ba na. Na don bebre ba ne nchen. No ka kire won. Na Yesu preachi aka kire mo se. Na orutwam no. Aha. Ohun afro ba Louis say Ka twe ni ye. Ohun obi. Aha, ohun. Aha. Afro ba Louis. Very good. Ohun abrantie bi a. Ah, where then? Otutu dini. Wo tu baby a ye to chacha, baby ye to my bed. Yesu hu sa abrantie wo to chacha o. Obo na so na say odi na tem. No say no say. No ka cha abrantie say. Dimachi. Sorry Dimachi. No sorry di. No sorry Dimachi. Enti se wo ye nyamso ni ma pa. Chacha ni tramo ni uni ni nyaka. Sumpa FM. Eni ayonko hunamu. Betima akọ ayi baate no. Dimachi, be ya no odi ne kono, no akọ preach a kire no. To aso ma me. Ne ba se ote adidie no. Ne bra so oni nasuafo no edidie no. Tijifo ni ne boyefo bebre Chachafo, kokefo, ni adebonefo no wa ye pura. Bebre wom e ba ne nchen aha. Ni Yesu ni nasuafo betena. Eni Yesu ni nasuafo betena ase didi. Busa ne se kremoni ban ni Kristo ni ban. No betu tramafo atu nsa didi. Ha? Yemu se ho. Wadi ya yonko anyame pe. Wodi twi ni pa ba. Nya yonko a wa na kwa wa hunu kwa woda enye ye. Ene enye. To aso e. Nasuafo no betena adidie no odoso. No oni asuafo bebre betena ase edidi koso. Na odi nachi. No odi nachi. Ah koso nsembu o. Na trafo no firi farasifo no mu. Ha, nya atwomfo no. Nya atwomfo no, munafikifo no. Aso mu ye nyamso fo so moboa. Atwerefo bebre firi Israel e ba ho. Ti aso mbo kan. Hunu se oni tujifo ni. Hu Yesu Kristo wa ye Yakobɔ somani no. Okrunkun ni Messiah no. Ene egbonefo to nsedidie no, ha? Obi sa nasuafo. Ena wo mo anka chi Yesu direct you. Se konkonsa wo ni bia sa wo. Wo kasa wo na no achia nchen. No wo ka che suafo se. Na se suafo no no obi ni di. Pe mu ni na ne abonefo edidie. Mumu sa no e. No mo bu se suafo se, ha? Adenti na. Oni ne boyefo ne. Mu wura no mo kirefo. Ko na limku busa no. Adenti na Yesu Kristo mo pastor no. Woni adbonefo edidie. Ko so e. Na Yesu tie no. Ne Yesu ti konkonsanse ma mo ye no. O se won se. Ene wo ka kire mo se. Won a wo ahoden no. Obi a won yare no. Ne ho odin no. Ehia no ayare. Oboko hospital na. Okope de o. To aso e. Ehia no ayare sa. Aha. Na mom. Wa wo yare no. Do obi o yare no. To aso. Ma me frɛ tenenefo. Mama agidi tenenefo ba. Because mo de so atene da. De na ere ba mo. Ne mo chachafo no. Matthew no mo. Ena me frɛ wo mo. Kwaso me wie. Na Yohana suafo ni Farisifo di abuada. Aha. Na nipa bibisa no se. Aha. Ade nti na Yohana mo fatu ho. Etimi nua ba de me kyan se Quran ne Bible nyina no. Emma kwa se wo be fa ko Ezekiel kan. Wo se wa mo odboani kokko. Ko Ezekiel kan. Wo se wa mo odboani kokko. Amana nsa firi kwan bone so. Na wo wu a. Wonu wo wu ni moja wo pastor no. Wo malam no. Mebusaw. Ne mo so bone kokko. Sak e preachire no. Ni wanti a. Wo ni bonim wo wi odwuma. Eti yonkro brobo de. Ini kwa so fa obi a wonu wo gidie. Unyamso enko befa no. Ni mo befa no yonkro brobo a unemu. Ntimalam so obi ti sa wo Yesu mu se Kristo fo se van se Muslim fo mu a sa ni pare ba hu ni se onwie pe ya na. Me that's why ade. Mam Quran chapter 4 surah Maida verse 82. Nyame bibia nu a nyame di sieye. Okay. Nipa de bebo ni pe wiase. Adakamlem atemoda nyame dan adi.
bibie no ye ko police ye enna ye da nyame ko mane komhye ni kire se esinda no enna ye da aduane ye di kura kire ye ne bia lipa mpese obehu tie de Quran kan sa Yes. Quran chapter 5 verse 82 The whole Quran chapter 5 verse 82. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Verily, you shall find the strongest among men in enmity to the believers. wose enkremofo ye kase kremoni a betime busa wo kra won ti ase kremoni no obi oginya kopo ba ko penidi kremoni no obi a ogi akomhyefo anyina adi kremoni no obi ogi nyame abofo di kremoni no nya obi ogi nyamkopon books apam dada pamfofo ne kra di kremoni no obi ogi Jesus Yohani Muhammad idi etu ye kremoni na wonyi Yesu ni a we ka kremu a wonka ho bi dabi so ma say chonu mu na eko ramadan onu ma na ye wonka ho huhumuru nyame yi na firim edin de obeka so kremoni owu ebesie no but nyame busa say atemo wu to biase no Yesu wanyi na ni to ye kremoni Moses wanyi na ni to ye kremoni so what ase etinya kopon kan Quran bi say ubehu omu don kremofo pa oho ni mo tank kremofo pa ehefo Jew kan ye The Jews and those who are al-mushrikin. Oni Jew for. Who say Jew from pe Kristo for atemu. Jew from pe Yesu asem. So o kinkan omo nye Bible ni. Talmud. Jew for the Talmud di. Omo le wo Israel pa. Eni Yakobon ka che commission say omo be tan won kemo for pa eni Jew for. Koswe. Our mushrikin, and you will find the nearest in love to the believers. That was Muslims. Those who say we are Christians. Sumati. Any American community say ubenya wo be mu kremofo ejimudi edomwa ene wo mu efo mu say Christofo. Ukwashe no wo say kwana yi ano. Your Christianity ni your Jews. Yankemofo ye ji Christofo di che Jewfo. But Christofo has a punch on mu. Yes. Punch a power on mu. Say Kenya me asam dia. Say asori B enya asori C ni. Asori D emi say asori wem nyina condemn. Eti ne ye ka say punch away dey. E o mu. Enti ye Quran ya me hu say ya dofo pa ben ye Christians. Ni ya tanfo pa ye Jewfo. Jewfo so mpa Christofo asem because of nkemofo ntina Jewfo aso mo do Christofo. Okay. Who can the history abakosema yen nkemofo nti ena Jewfo peso munya Christofo kakra ba mo fight against Muslims. To me say so mo do so mo boa. Omu no mo kra. To question na wubusa no. Ene Yakobon yi ano. Ami entiatiafo on saba no gidie ni sedwumade no osugusu awutie no obeso ya asene akosi ada no nsompa mu bia na ya hyase e bebo di oto bia hu dawura ma enti anwumira asompani wo ha na Malam Smaila Boache ono so nenka na tiefo matie ne de hwe Kristo ni pa mozami ni pa o so ne wiase ni yesu onyi ni dwumade na anwumire madawma abeka ye ho ayesu ade nti ene wo ba ya asompani akasa na Malam so na adwenkyira aba ene de da so aye so Kristo ni gidi ni pa ye so ni wiase ni ebe fanyonko emu odin pa enti eno ene yebobo ho ade abetu papa wa ba ya wewram je right time ni Malam no asi ma yenti mo so adwenkyire yo mefa kwanya we so na machi asumpa FM